Esi wa ha. Boaz wa ha. Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. Esi ma che. Ya medie. Ahode wo ho. Nyame adaroma ye ho ye. E de nyame ase. Doctor asema o kan na na ka fakiti bi ya mesere pa. Sisa wo ho. E mani bi o ha se bo mfa furu ya na o mti intentioni ade. Ma sere o mti mu awu. Me wa gal bi o pie na wa duane si wa fasi. O didi ro vonyom. O didi papa. O ebi so de no no. O ni su na. O ti se ma bon di o baburu menti. Na hono. Wa din je. E dina je se ono de o me. Amanori ano ho. Debi. Nyame din na nshira. Nyame aye na dom. Boaz. Siye. Boko. Ebiye. E de nyame ase. E de na yesu ane ne. Na ansa na ye be sha ase no we de ma charity adaroma. Wow. Akura yantamba kuntumu na yentie dia no pay wode eboa ye ne sije. Sisa jari tinyamisha bebre ya mawachi ni edi kan. Yeah. Atiefu akanyinara ya mamwachi. Sɛdeɛ ye kano ni. Mpempi no krofose. Onyankopɔn di mfie baako aka ne mfie ho. Pamocho pi enkanesa se ebeye korampo a menka se onyankopɔn de afe baako aka ne mfie ho. Eno nso so no esipae kakra kyerɛ se afe kyerɛ baako. Etuka afe na wo sa akoka baako a eno nso so no sipae kakra. Nti ne yie mu pa ne se onyankopɔn de afe aka nipa ne mfie ho. Enka se onyankopɔn de mfie baako. Ena yensan so nka se onyankopɔn de afe baako. Na emom no ne yie mu pa de anka ne se onyankopɔn de afe aka ne mfie ho. Anti charity wa ye adwuma ni nyina. O so na o si kota kwaze has pore sa mienu. Enye papa o. Enye papa. Anti charity aye adwuma ni nyina. Di we enjire mu bia ni ho. No. Mo me ntu ye hofo. Nyame e de afe aka memfe ho. Nya afe baako. Na kwakọ ye mfie pore mienu. Mfie baako. Sɛdeɛ kano ni. Sɛdeɛ kano ni. Na kransa na ye be kɔ no na obi bi sese peel. Akan mu se no be se akan. Wa won se ebra na ye college. Meka se kakra minim no English ni no ne American ni no college no wo names ana si din bebre. Edane ye ba akan mu nso so a yen so nsem bi ti se peel a wo kan. Yen ye wo nouns ana se verbs ahoro a ekyirasem kro no a. It is a oka peel a English ni no oka peel no obeka se ode ye anka na kutuo ho adwuma. Obeka se ode ye cassava banchi ho adwuma. Obeka se ode ye kwadu ho adwuma. Na emum no ye no ebia ye won ye kanofa. Se me pese me ka se I am peeling banana. Me ka say mi hwane kwadu no madi. Se me pese me can say I am peeling the cassava. Me can say me sensene. Oh David. Ana mi dwa. Dwa banji no. Mi dwa. Sensene banji. Ochini ba fantini ba. E dwa banji. Sija sancha. I am peeling the plantain. We can say wa kan mu. Enu si dwa brode. Jensen. Na se ahwede enso afi na meza ko si je obi o. Ana me ko ayo. Debi. Ahwede a o ba wi. And we are peeling off the outer skin of the cane sugar. Eti peel ba kono. Ni ameka ma kwagosia no se ye wo hwane dwa sensene. Ntine ho no. Ensensene ye wo ntem no. In the same way ni say okoti say English na oka indigo, violet no money ade anya abaka say kokko. Ghana has okanika jozu o kokko obeko na onye kokko. Yen vocabulary for colors ni sha. Na so kokodu ba bia yen so ye advantage. And as a yen de emu ebai. Ebia ne say ebia empo ho wadi
eburu fitaa aduane da eburu ayapɔ ho ane sije ne wo mu ne se eburu no yɛpɔ ho onipa bi nso so a ɔsra bebree ɔno so pɔ ne ho yɛsɛ ɔsesa ne housing ɛyɛ phone na nka ɔsesa ne housing ɛsɛ wokɔ kasa foforɔ bi mu a wonya no ahoroɔ ɛsaa Boaz phone sembre announce masa okay mpɔn na ɛno so na wakyerɛkyerɛ mu nti yɛmfa ɛnɛ deɛ no na nea ɛbɛsɛn timu bio ne sɛ nyame yɛ wadom sɛ bia nnɛ da yɛ ogyefuo da to so dunkunu yi na sɛ ɛyɛ wo birthday a nyame de afe aka wɔn fie ho sɛdeɛ kano nie sɛdeɛ yɛ kano nie